okayfm 101.7. Samfum so ni mu no ama etuo akwa na damfo ama na damfo afrim na damfo ye na maame baba akopɛ wakuno aya tete eti sa brantie na ono ankasa no wo kyese emfie nnum achi still na ne ho ntimi sisi ne ho so ɛya afa ne tirim enti achi na ne papa ba no se memedi akyɛw maame no so wo born betu no so bɛka kyese memedi akyɛw na nso ye nyina ye de akyɛw no asa still no ano sa felu ana wunya ye ni ntino wontimi nyina wona so mobra efi se esisi wo so eka wo se wakum nipa na ye de pese ye hye wo nkran se we eye one of your greatest failures why ya de bia eya e de etia wo papa e de etia me maame a wakum ba na ye se ye de akyewo a wo so fa kye wo ho nyame nso de akyewo fi se wasere bo ne fa kye wo nu ho wa nhye da enya boa paye wadamfo no nkwada asam ena akoda no so ka se mame hwe wo se memfa ma na ekoto ye no ofriye enti fa to achi efise se me kora no ade ye me yese no me dia to machi mame na ka kira akoda no mame na ye ku ne ba no me dia to machi emfie no machi kwa adenti ena wo ma sa ade we atimi atommente wo sa na tete wo papa so wo dia kyew fa to achi na pem ko wanim abrantie ne edimfie du ansa na otimi overcome sa ade na esiye ebra wo wie secondary school a empanin samunti odi etuo koto ye ma na damfo efiri mu a ekoya tete no na adesua bi wo mu a mepese wo hunu se ye bra ye ye boyi etore bia wo betimi afeli wo betimi aye bibi a wa ama wagirum se wo beye da wo betimi aye mfomso wo betimi atofom wo sika bi betimi ahye enipa bi betimi aye obone adamfo bi etufo wantie bema bi a wo kohia no ana wo maame no papa nyina kasa bema idie ye wo si wo ye kohini shana wa nware no wo betimi ya asobrachi akwakwa ware na mabema ne dia wo wani wo betimi ya mfumso bi a emu do na wo dafom na ye wo se wabrabo no wapem nanso na mi wo ha mi hye wo nkran se ewiase de beto bi e de abenedie mfumso bi a wo beye de wo beto fom no eya asan ma wo muso ne san ye ne nkakra ne fako esu ne sese wusu a esese wusu bone fache bi na sese wo kosere wo bi ho akonipa ne nkyɛn nipa na wo ye bone ko buko tojo wananim na kache nipa na se fache me ma anya de ma ye mfomso na me yesisifoɔ bema wo si so abayewa bi a wo boa wo e ma nka wo konkan eduru bra wo beware abayewa ne tie ya ne se wo ye obi foforo wedding eti abayewa no kora no wo de ho ya wo asuogu apampam eti ye de wo hawo ne abinidie bi ebrew wo betimi akwa abayewa ne nkyɛn ko bu ne kotodwa kasa fache me abayewa bi nso wo si so bema bi a wo boa wo dom wo na wotimi se wo ku ne humpo eja ne bibia amawo ekoduru mre bi ne wo so wo mpa ne biem to ne kyerɛn ekwa to wo fa so to ne kyerɛn na mu oya efisa wo ye ne bone kɛseɛ ebre bia so se wo ko nipa nanim na akobu kotodwe na wo pa nipa ne kyɛw se manya de fa kyɛ me ye nipa mafom na wo felu anyina chi no anam se wontimi nkɔ wachi enkɔ no sa wo kasa wo de ne nyina beto asafo awurade nsem na wo tuo na mo akɔ nkakra onyankopɔn betimi de waye bibi eto de bia ade a ye beye mfomso bi ye beye wotimi se wo ye one of your greatest sin boni bia mu do bia wo kora wana ensusu se wo beye da sa ade ne betimi aka wa hye ama na ye se wapem onyame ntimi mfa wo nya hye nanso nyame betimi aye ede waye bibi sa wo hye bible mu a Peter wo yi Yesu Kristo man ne mprensa so wo yi ne man ne mprensa so Yesu Kristo sore ye no wo se monka nkyere masuafo no eni Peter monka nkyere masuafo no eni Peter na wo ma Peter hunu se minim se wo feli minim se wo yi me man na wo dwa wo no mu se wo nyi me mada nanso wo yi me man ne mprensa so nanso no nkyere se mintimi fa wo nya bibi enti on the day of Pentecost Peter enya kokoduro eka nyame asem eche dom de ma Yesu Kristo a ebra wo tofom na ne tofom na se ne fom bo no na enye na wieye na na sɔre bi ɛwɔ hɔ ɔtene ni wɔbɛhye asɛm prenson wɔbɛsan sɔre prenson saa na Paul so yɛyɛ emre bi etwemu nimdia na woni nti na wɔtetie Kristofoɔ nanso koduru mre bi on the road to Damascus no oni Yesu Kristo enya mpu ni mpu emme beduru mre bi no ono ene be apostle of the Gentiles, one of the greatest apostles. So we should New Testament no a wo mo kyerɛ dodo no eye Paul ene kyerɛ dodo pa obi emre bi etwem wo faili ye odi nyame hwamo ebre mpo a ye si Stephen abo no na Paul na wogina hɔ won na instigate ye se yensi Stephen abo nanso ko wi ase no onyame de ne ye bibia odofo ede ye no waye abortion bi no waye ana nyinsen yitugu obi wadi obi hwamo wakwa ko chatro wo wi wo bisika
Why ye boni bi emudo? Je won fom so tum sa wo fom yi. Nipa bi na sesa wo kopa ne che wakopa ne che na wo wi a. Onyame betimi amade na wo ye na obetimi afa. E dia ye bibi e dia ma ne ho. Eno nkyere se won fom so a wa ye nti wabrabɔ na to ape. Won fom so a wa ye nti no wontimi nkɔwanim. Onyame wo ye failures na watama wo so. E de wo ye bibi e de hye wo no ankasa ne ho ne munyam. Enti emfa wo ne mess a wa ye, emfa wo ne mistakes a wa ye, emfa wo ne wabrabɔ to a wato ape ennem wo ha me hye wo nkran se. Sa wo di ne nyina beto asafo awurade nsɛm a obetimi akeke ne nyina asiani na odi aye bibi ama ne ho. Enti wo failure na wa faili no eno nkyɛ se wabrabɔ ne na wiye ya no ye nipa ye yam fomso yetimi hwe ase yetimi ye obi bɔne yetimi ade bia ensɛm fata de ehia no se wo begia tomfiri wakomam enye wano fa keke efiri wakomam nyame nim se wakomam no wonim se wafom na wo se ne ho bɔne fata see if we confess our sins he is faithful and just to forgive us se pem ka ye bɔne a wo yo tsini ni se wo begye ye na wo de ye bɔne ya kyɛ ye etiene ade bia wo ye bia no entimi nka wo nhye. Your future can be greater than your past. The other one, you betimi ayekase. You betimi ashansia and make good decisions and ne. And maybe a chum now to abrabo basa. And ne ubetimi ashansia. Uko shi we binka wo ya bodam. And ne so when you swatia. Ubetimi ashansia to an among kakra. Ama baby nyankopon pese wo du dru no. Obekwa kwa dru ofise no woni mu dada. So obeye sam from so no fise we read Isaiah. Or say he knows the end from the beginning. Etiana minim fail wa faili. Ebia no wo sefo no keka nsem bi gu wasum se eno ano no wapemu ntimi nko ba bia wo boa. Se Peter nyame di ne ye bibi. Se Paul nyame di ne ye bibi a. Wonso emfa wo no wonfom so no to awoto fom. Wonso onyame di obeye bibi. Wei eye ade achie bia edwumadie. And I made this motivational message ye Emma wa. This way chocolate drink. Woman a boy ye chidom. Emma anopay motivational message nso etimi edimo. Adia chebia jumedien wasuguso wuche wo okay 101.7 FM so. OKFM 101.7.